Sɛ woabɔ nsu. Ɛhe na ofiri baeɛ pankorɔ no? Hwan na wɔabɔ ne kora duru? Daniel Donkor, ɔno nso wɔ Mmɛdoma. Kɔɔ! Adɛn nkɔ? Queensta, woba yɛ show yi so ɛyɛ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko hyena, bodua, korɔ so pɛ deɛ yi. Kɔnyɛ asɔre. Pentecost. Praise him. Hallelujah. Maame so madam. Deɛ woyɛ ɔhono nya de asɛm no a woka no mete. Fa nsa to Bible no so. Bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Wo din so. Sɛ wabɔ nsu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Aba asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Mpakyɛ awia deɛ bɔkɔɔ. Mebaa ha no ma. Adɛn na asɔ ne mi atwa ataade korɔ ɔdi adeɛ a. Adɛn, wobaa me hɔ. Ei, ante. Hwɛ wo nsɛm yi na asɛ wo deɛ no nso asɛ anya accident. Ade a ne nsa atutu asisi. Ɛyɛ de no. Yɛnkɔ ɛ, deɛ na ade nam piesie. Mpakyɛ awia deɛ bɔkɔ me papa me wɔ hanom sei. Adɛn, wɔne wakɔda? Mpakyɛ daabi. Ɛme. Yɛwoo me nyinaa bɛsi ɛnnɛ. Mesua ketekete na mehuu no bɛyɛ 2 years mu hɔ ne ɛna mehuu ne sɛ me papa nie. Nti menyaa bɛyɛ 3 years mu hɔnom no, ɔbɛfaa me kɔɔ ne nkyɛn wɔ Maduma bɛyɛ 3 days. Ɛna me maame ho san bɛfaa me sɛ ɔnhwɛ me yie. Na before that na ɔba bɛfa me so na ɔnhwɛ me. Nti ebi a me nana ne maame mu koraa tumi kɔ ne so saa, ɔnhwɛ me ne ade. Wɔde tiri mu blazer. Nti from efiri 3 years hɔnom no ebesi this year February ɛna m'ani huu ne bio. Nti na menim ne da. Ei! Mekɔ school biribiara, ɔntua me school fees da, ɔntɔ atade nhyɛ me da, ɔntɔ aduane ma me da. Nti me maame mu ana ahwɛ me ara na mekɔ SS1 ɛna me maame firi mu. Ya Grace mi deɛ me baabi keka me na me titi enyi kam na mfiri so na me mfiri me nsoro obi na me mfɛre obi. Sɛ me titi TV so na nti me baabi keka me na ɛno nti me titi a agyerɛ oyi firi me so. Na adɛ me titi me ho akyerɛ na na afiri. Me deɛ me ma biribi ha me wɔ m'abrabɔ mu o awura. Ɛyɛ de adeɛ. Yɛ nti me ti TV so nti me baabi keka me a ɛtumi nwu koraa. Masoma obi anaa? Fa to me so ae. Na biribi keka me baabi keka me a wɔnyɛ turumutia na emia me a mekɔ mekɔtwe. Maso ho na ɛkeka me. Yɛ a meyɛ yɛ maso mu deɛ yie. Prɛ na wayi wayi mfoni afiri me so. Wano fia so opira a wɔdi ama ho. Yɛnkɔ a abaa. Nti mpakyɛ mekɔ SS1 na maame firi mu. Ɛna maame ketewa hwɛ me. Ah! Ɛmɛɛma. Maame ketewa hwɛ me school sa ma me wie SS. Ah, kafra abaya. Obi ba fɛfɛ ntere. Kwenda, hyɛ wo ho so. Ade, nyabotrɛ na kasa kyerɛ wo maame. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Hey, wo maame no, wo maame ɔwo mo sɛn? Mpakyɛ wɔyɛ mmienu pɛ. Wo na ayɛ panin. Mpakyɛ. Ketewa no nso ɛwɔ mfie sɛn? Ketewa no wɔ 14 years. Bɛn deɛ nyɛ ɔne me papa ne na ɛwɔ. Wo maame owu yi ɛbɛn? 2019 na owuiɛ. Ɛdeɛ na ɛyɛɛ no? Ɔyareeɛ. Owu no how many years? Owi na ɔkɔ 38 years. Oh, young. Kafra wate. Ee, ɔbaatan wu. Kɔno abɛtiti ne bɔ wirem ahwɛ ne bɛ wu. Kwenda kasa. Nti maame efiri mu na mekɔ SS ne wieɛ no na mekyia mewɔ SS ne nyinaa sɛ mema kwan ama maame ketewa no ɔwɔ Accra nti na mekɔ ne hɔ no. Nti mewie SS no na mekyerɛ adeɛ kakra wɔ Antimafoɔ school yɛ wɔ ha ne wie a. Private. Mpakyɛ. Nti mekyerɛ adeɛ bɛyɛ one year na ɔka sɛ membra Accra na Kumasi ana pay no ɛnhyɛ da nyɛ ne adeɛ ha so me ne me nana mo na ɛwɔ ha no nti nti membra hɔ no nti mekɔɛ meyɛ adwuma kakra na Nyame ɔde me nhyira no. kɔtoo school. Nti mewie school no. School bɛn? Mpakyɛ ɔde me kɔ Global Institute of Aviation ɛwɔ Accra Salam Dam. Nti ɛno wo wie a mbɛyɛ dɛn? Nti wobɛtumi ayɛ adwuma wɔ airport anaasɛ plane so ɔtoa so yɛ wei sei a but wobɛtumi nso ayɛ organi adwuma organisation bi a course na me meyɛɛyɛ no. Okay. Nti mewie na ɔse sɛ deɛ nneɛma ma yɛ yi kakra nti membrɛ Kumasi. Nti mebaeɛ na mede to me nana anim sɛ me papa no a ɔwɔ menim ne da ne wei sei me maame nso so abrɛ saa ma me maame kwan pa aba abɛwu na still na menim no. Ɔno nso te m'adwuma ha nom yie nti ɔpɛ kyerɛ sɛ me maame wuiɛ koraa wante anaasɛ ayi. Asɛm ni. Na mebisa me nana sɛ mepɛ sɛ menkɔ nkɔhwehwɛ no. Before koraa na me nana mpɛ sɛ mekɔ because me maame te ase na ɔbrɛ paa nti me maame koraa kaa sɛ mma menkɔhwehwɛ no da. Na ɔse ɔnhwɛ me adeɛ ɔno ara na ɛmfa ne ho. Na me nso deɛ mepɛ sɛ mehu no na mebisa no koraa ebia deɛ nti a wanhwɛ me. Nti February yi mu na mekɔɔ no, mebaa ha January, nti February no mu na mekɔ hwehwɛɛ me nana kyerɛkyerɛ me sɛ mekɔ a mekɔsi maame bi so wɔ Maduma hɔnom na maame no eh, na maame no nso mehu no. Mm. Na mekɔɔ anɔpa pa bi na mekɔɔ no, nti mekɔɔ na mekɔsii maame no so. Nti maame no huu me na mebɔɔ me nana din abibia na ɔse ampa menim wo, Daniel ba ne wo. Ɛna ɔkaa saa nti ɔyɛɛ na ɔse ɔkɔpɛ ne number ɛwɔ baabi ɔbɛnya no na ɔkɔpɛɛ ne number bae na ɔfrɛɛ no. Nti ɔfrɛɛ no ɔne no kasa na ɔse a wo ba no aba hanom sei nti na ɔgyee me me number sɛ ɔbɛfrɛ wo. Ɔbɛfrɛ me. Nti mekɔɔ fie no ɔfrɛɛ me na mese yo mebɛhwehwɛɛ no na ɔse ɔwɔ adwuma mu nti no sɛ ɔpɔn bɛ fie a ɔbaa fie anwummerɛ no wamfrɛ nti anɔpa paa na ɔsan frɛɛ me sɛ membra na ɔno ne wɔ fie. Nti mekɔ mekɔ a mennim me da nyɛ wei sei nti mekɔ no na ɔma me direction sɛ mesi a memfa sei memfa nti me sɛ na ɔgyina hɔ koraa menhu no so ɔno na ɛka sɛ wahu me na ɔno na ɛyɛ dɛ ɛgyina hɔ no nti membra na mekɔɛ nti mekɔɛ na ɔbisa me sɛ ɔbisa me sɛ amaneɛ na me sɛ me amaneɛ na me sɛ me dɛ menim ne da na meba bɛhwɛ wamfa ne foto ama na deɛ ayɛ kura de wobɛyɛ dɛ nya ne foto na me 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 bɔ mama ne ɛkyɛ ne sese ne sɛ me menim ne da me Ghana card kora me kɔ akɔyɛ kora me wɔ fa din na mede hyɛ hɔ no cause me nim me papa nti me ntumi fa ne din hyɛ hɔ no na yɛ sɛ susu nyame adom maame mu akyɛ me school a na ɔbisa sɛ nti maame wui na ɔteɛ ɔse a wanteɛ na ɔyɛ ee wo maame ewu na mese nti da wote m'adwuma ne meyɛ nti wante sɛ me maame ewu ɔse wante na mesi na meka kyerɛ ne sɛ sɛ mawie so wosan frɛ ne da a sukuu na mekɔɛ no nso no sɛ mebɛtena Kumasi a menyɛ adwuma nyɛ na ɛsi a mebae kora mpo yɛ director ɔpepa adwuma ma nkurɔfoɔ mu yɛ dɛ ɔmu yɛ so deɛ ɔmpɛ kakra ma me na memfa nkɔnkɔ han da wɔ Accra hɔ nom sɛde bɛyɛ a mɛtumi atena na mayɛ adwuma Cause meyɛ adwuma koraa memba ha no sɛ bi ɔma me sika na sese na ɔsi yo nti from February no bɛti ɛnnɛ matwe ne saa ɔmfa sika no ma me ma nansɛ mu hɔ no me bi a ɔyɛ a kɔm tumi de me mɛfrɛ ne phone so saa sɛ ɔde asɛnde me sika ebi a bɛyɛ 5 days time anaasɛ one week mpo ansa na obi asɛnde kora bi a 70 cedis na ɔyɛ de adwuma sɛ bi ɔni bi ɔyɛ de adwuma ɔyɛ adwuma wɔ Pentecost ayi hɔ Brɛman hanom sei. Pentecost deɛ. Ɔmo ɔmo asɔre hɔnom no. Na ɛndeɛ sɛ ɛm sɛ no nso ɛm sɛ abrampɔ no nso gyama ɛm sɛ nkɔ yie ma no saa. Saa nti. Mede asi no sɛ bi wɔ no ma meyɛ a me meyɛ a mesɛ dɛn nti wo ma me nkɔyɛ adwuma na anaasɛ sɛ ma na nsɛm ɔkwa mede to w'anim sɛ yɛ director no apɛ adwuma ama me a meyɛ dɛ Ɔwɔ sɛ me nkɔ nkɔ yɛ na si yi ɔbɛpɛ ɛyi sika bi ama me na mede akɔ akɔ yɛ na ɔsɛ rent no yɛ sɛ na me so ebi month yɛ 500 ebi nso so deɛ yɛ 400 nti wo deɛ deɛ ɔho bɛso no yɛ dɛ fi ma me na nti April yi na ɔma me 1000 sɛ ɔbɛnya bi ato so na ma yɛ dɛ mede kɔ na mede 1000 ɔmede 1000 ma me na mede bɛto hɔ no Nti ebi wɔ hɔ nom a metumi afrɛ no saa sɛ ɛkɔm de me sɛ nti sika nso so da hɔ nom sɛ nti ɛyɛ saa na mema medi thousand no aha nti ɛyi Sunday yɛ Sunday yɛtwa mu week ɛnwɛ week na mekɔɔ no hɔ no na that time madi ka aka kyerɛ no dada sɛ me directors no wɔn apɛ adwuma ama me ɛwɔ Tema a hɔ na mekɔ akɔyɛ adwuma no na yɛse Thursday last Thursday fourth Membra mbɛ starte adwuma no nti sɛ ɛdan no ho asɛm na akosi sɛ na ase yɛ ɔdeɛ biribi abɛtwa Monday Monday no mefrɛ no ɔkeka ah nipa no wɔ so ɔkɔ akɔgye sika wɔ bi hɔ no. Waware anaa? Ɔne ne yere na ɛte? A wawo? Wawo sɛn? Wawo tu aka me. Oh. Ebi ɔno nso ne ho kyere no. Na yɛ kasa. Wo ba baayewa se woanhwɛ ne da. Yɛtumi ahwɛ no ama no awie tertiary. Nti dan kɛkɛ no a wopɛ besi ahan ama no no, nti TV nsi wo dɛm a wobɛtumi akukura akɔtɔn de apɛ dan ma wo ba no akɔyɛ adwuma. Mama hyɛ asɛm a ɛyɛ me akwansɛ sɛ ɛyi Friday wei sɛ yɛ a mekɔɔ hɔnom. Na meka kyerɛ sɛ mese da mesrɛ ɔse ae bosia na ɔkɔ akɔgye ne interest ne so na mese ada me aunty ne kwan pɛɛ nyɛ ɔna ɛhwɛɛ me no before sɛ ɔde me ba bɛkɔ sukuu ne watua ne rent 9,000 ɛnso sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ me daakye nti ɔkɔgyee loan ɛna ɔde twa ɔka me sɛ me aunty no ɔno no ɔyɛ government worker na Korle Bu na ɔyɛ adwuma ne deɛ obetumi agye loan bi a ɔpɛ nti na ɔtumi kɔ na mesɛ ade asɛm a wɔka kyerɛ me na me aunty no ɔno na ɛwo na wɔwɔ awo no ɛwɔ sɛ me aunty no na ɛhwɛ me ɔsɛ a meyɛ dede meyɛ dede ne ɛma me meyɛ dede wɔ fie hɔnom me sɛ Friday nkwa mekɔ hɔ ɔpamo me sɛ mensɔre nkɔ anwummerɛ no na mesɛ da menkɔ sɛ me ana mebaeɛ nti mekasa wie a mɛkɔ ɔpamo me na ɔyii 10 cedis sɛ memfa 10 cedis ne mfa kaa ma na mesɛ da 10 cedis a ɔde ma me sɛ memfa kaa ade kye kɔ a menni sika mede bɛyɛ dɛn mede bɛtɔ aduane adi ɛna ɔde 10 cedis ka ho maa no yɛ 20 cedis ɛna ɔde maa me 20 cedis na ɔde maa me Friday no anwummerɛ sɛ memfa bi mfa kaa na menyɛ ade kyea na madidi aka nti mampakyɛ sɛ mede bɛda no sɛ yɛne ne nkasa ma na mesrɛ no ɔmpɛ ɛdan no bi ma ɔbɛnya bi ama wo papa yɛ asɛ wayɛ kyenkyerɛ twɛn ne yere no ɔware no yɛ deɛ pakyɛ ne yere no ɔtontɔn boosu wɔ kurom. Ɛnkɔ yie. Wɔde nsuohyɛ akɔbɔ nsuohyɛ mu o. Ɔbɛyɛ dɛ yale. Abigye mu frɛ ne ma yɛn yɛ. Owura dɔnkɔ. Woba wo deɛ obi ahwɛ na gbɛn awie tertiary a woturu mu nwi bebrebe. Wo deɛ wo ɛdan kɛkɛ akɔhan no wo deɛ wo wobɔ to dwie. Wo ma no a wawo wɔn no wo deɛ wɔn deɛ ɔhwɛ wo. Na wo sister no wɔn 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 na wo nim pra mepɛ no korɛ. Tusi so wo ni bɛ wo nfa bɛrima da. Adɛn na wagya yi ɛmmoa wo. Cause hello. Eh. Mr. Donko ma he. Yeah now. Na wo te sɛ. Nyame adom o. Yɛfrɛ me Osɔfo Maame wɔ hene ni meyɛ adwuma Ɔsompa TV so. Wo ba ne akwadaa a yɛfrɛ no Kwenda no. Mpakyɛw. Ei paapa ɔka asɛm bi awerɛhosɛm akwadaa yi te TV so ɛresu awia yi a ahomete koraa. Ɔse ɛme sɛ wo ne ne maame woo no awo amam awale amam ɛna nyame ne maame no afirim 2019 ne maame nuanom atumi ahwɛ no ara ma wawie tertiary. Seesei ɔpɛ sika kakra kɔha adan na agya ɔno nso akɔpɛ pɛɛ bi adi a ɔmmɛha wo. Ɛno na ayɛ twan yi a yɛrefrɛ wo yi, wadaworoma, yɛsɔ mu sɛn? Ah, me mepaakyɛw, eh, bra baako bi afrɛ me. Obi afrɛ me firi me hɔ. Ah, bra na ɔfrɛ wo na ɛbɛba abɛwie me ara me hɔ. Eti biribi wɔ hɔ a ɛne me nka. Nti mepaakyɛw, meka kyerɛ sɛ bɔfoɔ wɔ kuro kɔ a mɛba hɔ. Ɛbɛbɔ fɔɔ bɛba ne apɔn. Enti deɛ ɛwɔ hɔ no, ka, na sɛ mmoa bi wɔ hɔ a, yɛn nyinaa yɛmmoa na akwadaa no yɛnhu ɛkwan a yɛde no bɛfa so. Why? Sese baabi a mewɔ no ho asɛ wo dɛ mepakyɛw wo dɛ ma me bɛyɛ ayi bi mɛfrɛ wo ayi mepakyɛw ayi. Yɛma bɛyɛ dɛn? Ma me bɛyɛ 10 minutes bi mɛfrɛ wo. Bra bra dɔnkɔ 10 minutes no wamfrɛ a yɛbɛsan afrɛ wo. Mese mɛfrɛ wo. Me sɛ me mete mo me mete mo side hɔ a. Wote side hɔ deɛ ɛneɛ brɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ mewɔ baabi nti ma me bɛyɛ 10 minutes mɛfrɛ wo back. Me sɛ kyan problem. Hello Nana Dɔnkɔ. Agya me. Yo daabi yɛ mɛnsere wo ba no akwadaa ne su a ahomete. Me maame mepa kyɛw aho. Deɛ wɔn nyinaa ne sɛ hello. Yɛtie o. Deɛ wɔn nyinaa sɛ wobae wo so wopɛ menkɔ ha dan ma ɛdan no yɛ one year ne 50 million ɛna mese mepɛ wosia bi de ama wo but menya ade no bi eti onya abotire na nka mempɛ adwuma bi wɔ ama no for the meantime na ɔnyɛ no kakra ansa ɔse ɔnyɛ Kumasi adwuma deɛ ɔnyɛ. Ayo. Ɛna sika no so a wɔdi man no kra no ɛyɛ more than 50 million no because ɔdi biribiara wɔ hɔ wonya dan no munya 50 million kra no kɔha dan no a ɛnɔma a ɔbɛyi so kra ebi ni hɔ ɛna ɔnya abotire mebe me ne n'aka biribiara ɔka biribiara ɔnte ɛnɛ ne 4 days ne ade ade sɛ sɛ ɛnɔma bi kora ɔbɛyɛ ne ade ade no ɛna me mayɛ din na mehwɛ because mempɛ sɛ mebie ma no na mɛka biribiara. Mepakyɛw Mr. Donko gyina so ma me kom mepakyɛw eh, Kwenda adan na wo papa na ɔreboa wo no ɔse yɛ adwuma kakra wɔ ha na nka mo A wose kyenkyen a Kumasi adwuma deɛ wompa gyere nkran. Mama kyɛ ɔboa me ba nyɛ saa na ɔkae. Agya wo so woboa wo wo ne ne nkaa saa asɛm. Ɔka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɔbɛpɛ sika no bi ama me na ɔkeka keka nti akyire ansa na mɛka sɛ ɛneɛ saa deɛ a ɔpɛ teaching bi wɔ ha ma me sɛ ka yɛn sɛ teaching no deɛ wawie ae wawie school deɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔpɛ adu ayi no ho adwuma ase a mɛtumi ayɛ ɛyi Saa na meka kyerɛ no, manka sɛ mempɛ Na adwuma. Mister Donkor, akwadaa no wawie sukuu. Sukuu no a wawie no ho adwuma nso, wɔbɛnya bi. Nti ɛdan na ɛsɛ yɛn nyinaa yɛpɛ besia ma no na ɔkɔyɛ n'adwuma. Nanso obi a watumi awie tertiary no a, adwuma no nso koraa, adeɛ no a wɔwie yɛpɛ adwuma ma no no, wɔnsan mɛkyerɛ people teacher deɛ a, saa na ɔdene. Bio, ɛna tio, ɔno ara na ɛka kyerɛɛ me sɛ adwuma no a wanya no wɔ Tema. Ɛna mebisa no sɛ salary no yɛ sɛn? Wɔse salary no yɛ 1,500. Wokɔ ha dan nso 50 million for one year. Saa sika no a wo sɛ wobɛdi, yɛde bɛtua wo ka no, ɛnoa bi na wode bɛdi, ɛnoa bi na wobɛtua nti ɛnoa bi na wobɛdi. Wo wonni biara nso wɔ wo ho a, wo dan no wo nsa kakra a wobɛtumi ayi so. Eti nya aboterɛ kakra. Na 50 million me Na me bisa ɛyi ɛgya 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 danso yi dɔnko yi akora yi sɛ ɔsɛ asɛm yi ɔbɛka kyerɛ o February ti February aa bɛpem September ɔnya aboterɛ nkɔpem da bɛɛ biem na afeɛ no nkɔ wieɛ ɔyɛ abaayewa wɔnhwɛ ano adi ahokyerɛ akyi akɔfa bɛrima a ɛnsɛ so ɔkɔfa no akɔla ebere a sɛdeɛ ɔbu ne nkuntɛ wɔnhwɛ no da Enti ka mmerɛ wei no akwadaa no ahokyerɛ koraa kɔyɛ obi a nka ɔnhwehwɛ wo. Oh, Ti akwadaa a wantumi anhwɛ no wɔ ne nkwadaa berɛ mu a yɛtumi ahwɛ no aduru tertiary no ti wopɛ bi sia 50 million ma no ɛkɔ ha adan a na ayɛ deɛn. Maame, maame, hello. Yee. Mepaakyɛw nya aboterɛ kakra ne tie me, nya aboterɛ. Asɛ mm. ayi kasa no ɛyɛ okasa no yɛ ayi asɛ bufuo kasa. Mi bu fu yɛ na deɛ woyɛ wo ho no ahomete sɛbi akwadaa ho nhwɛ ne da a n'abusuafo ahwɛ na amena wie tertiary deɛ. Mepaakyɛw nya aboterɛ tie me. Mm, kasa yi. Bibi wɔ hɔ a. Mm. Wei kra ka nyɛ phone so. Danny boy, yɛtie o. Ɛwɔ sɛ me ne wo ka. Because ɛnyɛ biribiara na mɛtumi aka, asɛm biara na mɛtumi aka no phone so. Yo, Danny boy, ɛwɔ yɛtie o. Ɛti na me se me pa kyɛw de nya abotrɛ na me mmra hɔ. Nya abotrɛ ma me na me mmra hɔ. Wo mmra hɔ da bɛyi? Mɛba hɔ awia yi a, mɛba hɔ. Ɛnneɛ bra kyena anɔpa, mawia. Anɔpa nine. Anɔpa tam bɛ? Nine. Because adeɛ wei deɛ obi wo ba bɛka asɛm akyɛ o February. Maame ɛna meka kyerɛ sɛ mentumi mentumi ne wo nkasa phone so nti dɛ twɛn ma memmra memmra hɔ wae. Ɔbɛ suban mm yiri firi so firi so fa ne hwɛ w'asɛm kuro yi firi so ɔbaa yɛ akɔtena se. Me nana sɛ sɛ wayɛ panyin. Wayɛ mmerɛ. Gye sɛ bi a me nana eh, me maame na ɔwɔ akra no. Ɛha na wo so ɛha o. Aw. Sese woyɛ dɛn? Sese woyɛ dɛn? Sese menyɛ adwuma bia. Na aduru anɔpa a adidie mu ne adeɛ. Ebi ase ebi a ɔsɛnde mi bia 50 bi na na mede ato ana. Abigye, hwɛ me pɛɛsi no aka 2 million bi hyɛ bi brɛ me na mefa ma no na. Yee, ɔbaatan gu ayie o. Bale di mu ɔyɛ o. Ɔbaatan biara deɛ nka tena se o. Na hwɛ wo ba. Ka baatan paa ne ba baa aduru sɛ nka obɛtiti ne bɔwuram ah. ama so ma som koraa. Ɛkɔ ɔbɛyɛ. Ɔbɛhwɛ n'adeɛ. Male di. Wɛ ɛyɛ dɛn na wo papa no ɔso wanhwɛ wo amusa ne mu asɛm. Wɔsɛ ɛyɛ deɛ yi. Mebisa no ɔnhyɛ da nka asɛm bi ɛyɛ bi asɛm me maame baa hɔ nom bɛyɛ dede na me maame bɛbɔɔ ne dua bi deɛn deɛn. Na me nso so menyinnyaa, mehu sɛ me nana bɛrima ne me nana ba da bia wɔn kɔ ne so wɔ m'adwuma hɔ nom. Sɛ wɔn bɛhwɛ wo. Sɛ wɔn bɛhwɛ me so wɔn kɔ obi ɔnfi obiara. Ɛna na meka kyerɛ no sɛ me nana bɛrima wabrɛ me pa na mekɔ sukuu nyinaa sɛ adeɛ sa na me mma afia me nana bɛrima ɔyɛ panyin pa nso ɔbɛba bɛtena kwan ho aba abɛ abɛtwɛn me. Ah. Na ɔba me bɛhwehwɛ ɔno kwan ɔno kwan sɛ na Nti ɔwɔ ɛho nana bɛrima no. Nana bɛrima no ofie. Wɔnya sɛn. 90 plus. Oh, nyame nhyira no. Wokɔ sukuu no ama ɔba abɛtena kwan ho atwɛn. Ɔba abɛtena kwan ho atwɛn me kɔpɛ. Woka sɛ ɔmɛ fɛ kɔpɛ kɛ daabi me mbaayɛ. Na me nana ba nso so so frɛ me teachers fɔ no sɛ me wɔ yɛ fɛ akyɛ. Ebi ɔmo si me wɔ sukuu mu nti ɛpɔn a mɛba. Meka kyerɛ no sɛ me na na meka kyerɛ no sɛ na me nana bɛrima kora mpo me ba me bɛhwehwɛ ɔno kora mpo ne wɔ nim akyire na sɛ wɔ hu na Sɛ nka wo me bɛ hwɛ ɔna so bɛ fi na nka ohun anka bɛ asɛm ɔka yɛ me sɛ me nana bɛ me na asɛm yɛ tutu gya gu asɛm ti dɛ na me sɛ asɛm a n'asɛm yɛ tutu gya gu. Na Abraham pa kasa. Enti ma ne. Obiara nso a wopɛ sɛ woboa me ba yi, yɛsrɛ ne papa no nsɛm a wɔkeka no, adwene no asɛe. Enti worehwɛ yɛn, woretie yɛn na apɛ sɛ woboa akwadaa yi, watumi awie tertiary, ne maame awu agya no. Ne maame nua ketewa a ɔhwɛɛ no no nso, ɔyɛ abaayewa, ɔno nso afei na ɔrebɛware nti ama pressure aba ne so. Ne nananom nso ayɛ nkɔkoraa ne aberewa, 90 plus. Ɔmpɛ hwee, ɔpɛ baabi a ɔde ne ti bɛto wɔ Tema, ɛhɔ na wanya adwuma na wakɔyɛ. Ɔse ntaadeɛ koraa ɔde bɛsesɛ fam na wada so na wayɛ n'adwuma. Ɛno ara nti na ɔnam. Mommoa yɛn na yɛmpɛ dan mma yɛ ba yi. Wai, yɛpa mo kyɛw na mmoa na wo barima biara ankɔfa no ankɔdaadaa no ansaa akwadaa yi abrabɔ amma yɛn. Quinda, mepɛ sɛ mema wo akwanya kasa na bi a na obi nso bɛboa wo a, wai, na wo se deɛ nhu ne ka. Mpakyɛ mɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ Sɛ ebia obi bɛtumi aboa me kakra bi a mɛtumi de ahan dan na me nso mɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a m'ano bɛkɔ me nsa bɛkɔ m'ano na menkɔ nkɔdan obi a ɛno nko ara na mesrɛ. Yo, yɛda ase pii.